Petini ejika obi o ha e ma no. Obi tini bi 150. Obi tini bi 200. Me ya na ka say o ma hema fu am tini bi 250. You are 300. Where dey are you? Na be better no. 25 and 25,000. 250 million. Can I see 250 million? Nipa ba ko fo na ku ni nyina. Dada nipa ba ko fo. Na me ne dey na so leda kra no. Me ko to ni a poison no ma meta. Enya de kesoa. Say dey asi and afidie no mu bie no. Ene video no na ye hwe yi. Ene e hot saying. Say na wo ko afo mo hot saying. Oh, na dia no pain no ko nsuo no ko. Ya no. Nsuo no ko. Na they outside their thing. 87.9. And the do ho so a ho eye down kaka eno so egina ho eno so ahwe wi aba anane. Ta de ni se da. The best no asay yi. Dia ka no. Na ya fan ta. Nti e mo so ye mu dia ye hia mo mo bebre. Mo so ye mu dia ye hia mo mo no ma kwan kire bebre. Rankopon. Eche say je ma me no mo a makoji sika. Na mo sika yi adwuma. Na we tumo de me che say me nti ase kra. Da bi me nti ase kra. Me nti ase kra o. Uhu manima, uhu say yes, me swatch. Ha dwen na say we de akoda na o. Wo da wo na. Owura ba ho a che say woni kwant mi nkangu so. Ta. Yeah, what they see benya ayifo no water for near no modi nkomo na no bi na omo say ebinu ado do abo omo nsase mo some de ba bia mo ekra de mo me omo nsase ne kra mo me kra yemen baby anka omo ben ye eni kuma ko le bi omo ben omo kakra enti eka do do say na mado yi. Hey, me dey ni mo kan mo me ma na ya na ke ka tire le do papa e ti so du ani bebe e we yi so me hwe asase e da hoi pa tim say asase so e ti say stadium da de ho ye me ma ne de gu achi e chama de me ma de ma ko en chere nyina me ma gu achi e ka me ma gu achi ba na ma asase e de da ye ni mu aye ye aduma na o ko abobo ti mo fa pafo na o ma do ho nyina kama ti mu wi a muti wie na matua pafo ne ka da bi en tinie okay en tinie wa no sa den pedi asa so wa da aduma da me na sa o pedi obedi kra ye do ka tse connection wa ba nyeye o ka tse connection wa ba nyeye nti ile tia na sa na mo machine na wana water pumping machine na o kan mo ya mo ntimi mfa ntwi nsuo no emfiri ba mo ntimi mfa ntwi mfa ntwi okay enti ye boy ho won say ye ne we ye nyina ye tikro mo ye say ye nnua na ye nnua na ye nya kua na moa na no akua ayi fokofo de ba ye ene ye nyina dia no trum bie nti we say so mo nkruma nko na mo do ana eno so nkruma nso so nkruma nso aya ade abeka ya ade ye ho se ne wo fufuo kura nkruma nie banku nkruma nie nti e wo se nyina ye so mu yie na ye boa ye ka na e boa na mpanyimfo nso so etie ni yie na bibia koso ka nti afi bia wo mu bie no dodo sen afi bia ko mu bie no betre but afi the first one o ma bie ni first one bie okay first one bie first one and then ye kaka wa ni de na nya kra nda e ko fa problem le no yo nda ko fa problem le no bacho my yemfa musia but munya ni da so na munya reshe mu se abedru akoma fm de akoma de ye de ye no ye so asemu se ya asemu twan kopim se ebehu se ade no aye hwehwe ne yensa aka no ye nya kanda nti ye be ma mo saa ni ahodaso ne se mo de mo yeso afam de ebetima ye ni ama mpanifo aso ate wo de ekoso no no so aboa na ye ma me no ne enu ama no ma mo budi djuma hodo so timi aboa ye da se pa nti abusia
the woman is ɔmo asɛm no ɛha adwen menim sɛ bia mpanimfoɔ a motie yɛn deɛ yɛkan moate